Nina Iwaye, Sura Sasi Punimi, Oye Won Ma When You Now, Wachire Wokesiye, Kaise Obiara Somo, Maye Soye Iwaye, Adinina Iwaye, Sumtum Hanyum Anajo, Adinina Iwaye, Antu Wotu Mi Mojo, Reni Biari Iwaye, Maye Soye Iwaye, Adinina Iwaye, Esu Bosu Nyagoto, Oriyani Munu, Sotina Humahuro, Ne Awoshe When Yonyam, Maye Soshe When Yonyam. Adinina Iwaye, Owade Asentufo, Awamagina Hoho, Yekoto Wona Asi, Mayen Homa Sumawo, Mayen Soye Iwaye. Days are filled with sorrow and care. Hearts are lonely and dread. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Yebompaye ampa Calvary senior no so ana wodi nkonim ema yen yene ana ye ho efi na bone ahye akoma mu ema na ya adwen ne ensusu ye nyina eye bone ewa senior no so na woka se wawie na ma yemfa hodie asedan ka wodin da yeda wase sawde yemfom so nyina akyɛ nenne ofre se ye woma yeda wase for the gift of life na yeda wase nso se wahyɛ yembo se yekoso atna wasenu ase a yebenya daa enkwa nanka yenis de mu chefa nanso na modo a wode dɔ yen na uma obabe wuji yen ti ene ya dehye asdan wode da erade do emi esasrew wode monti fa yemfom so
ene emrato nyina kyɛn ne kɔsoa ɛfa woda homa no ɛkyekyere yɛn ne fa kae bo Awurade saa bere yɛde memeda kwanhwɛfoɔ som ɛwɔ wiase nyina ɛhyɛ wɔn nsa yɛde akanifoɔ ɛhyɛ wɔn nsa yɛde asɔrema ɛhyɛ wɔn nsa Awurade wo ne mu a yɛntumi nyɛ biribiara ɛma ne nyɛ yie ɛsɛ nti yɛsrɛ sɛ ma wɔn honhom no ɛnhyɛ yɛn mama ɛne yɛde Philadelphia Ghana SDA Church ɛhyɛ wɔn nsa yɛde asɔfoɔ ɛne ne ho kani ɛhyɛ wɔn nsa yɛde asafo mu mpanimfoɔ nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa ɛne yɛde asafoma nyinaa nso ɛhyɛ wɔn nsa Nyame kɔsoa ne ma honhom no ɛnhyɛ yɛn ne ntutu yɛ anamɔma yɛn na da biara yɛntena wo nwunu n'ase ɛsiane sɛ hɔ ne nhyira ne nkwagyeɛ wɔ afei yɛde abusuakuo bi a ɛwɔ asafo mu ɛhyɛ wɔn nsa yɛde agya ne maame ɛwɔ mu ɛhyɛ wɔn nsa Nyame wo na ayɛdefoɔ enti yɛsrɛ honam mu adeɛ ama abusua biara deɛ ɛsrɛ wo ne sɛ abusua biara adwumasɛm ayɛ ɔhaw ayɛ amanneɛ wodom nti wokasa a ɛbɛyɛ yie nti ɛsrɛ ma ɛnyɛ yie afei yɛde ntawantawa ne ɛhaw bi a ɛwɔ abusua bi a ɛwɔ asafo yi mu ɛhyɛ wɔn nsa Nyame wo maa wo nsa so ɛpo asorɔkye ɛyɛ edin ɛsiane sɛ na ɔtie wo ɛsɛ nti ɛhaw bi a ɛwɔ abusua bi mu Awurade ma wo nsa so na ɛnsi yɛn yie afei mmɔfra ɛwɔ abusua bi mu ɛwɔ asafo yi mu nso ɛhyɛ wɔn nsa Awurade saa bere yɛsɛ mmɔfra yi kɔ sukuu na osua deɛ yɛsrɛ wo deɛ osua emu ayɛ den ama no wodom nti sua no yɛsrɛ wo deɛ ɔwɔ ɛhaw bi na esi ne ho kwan sɛ obɛsua deɛ aduru ne full potential na Nyame bɔhyɛ a wahyɛ yɛn sɛ obɛmi adi yie no yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsa so na ɛnyɛ din afei yɛsrɛ wo sɛ ka asafo yi bom na afei yɛntena ɔdom ɛbere biara na sɛ yɛfom yɛn ho a yɛnyɛ no ho ama yɛn ho na sɛ yɛfiri wɔ sɛnua yɛase a yɛtumi de ɔdɔ ahoma na atwetwe yɛn ho aba wɔ sɛnua n'ase agya saa bere yi wo mma aba wɔ sɛnua n'ase obiara de ne haw aba ebi deɛ yɛ yareɛ ebi deɛ yɛ adwuma ebi deɛ yɛ awoɔ ebi deɛ yɛ awareɛ afei ebi nso deɛ ɛyɛ nkrataasɛm Nyame a wotumi ɛsene tumi nyinaa w'anim ɛne yɛaba no ɛna no woka kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa yɛhaw ne adesoɔ nyinaa mmra ɛsiane sɛ wodwen yɛn ho yes yɛgye di paa sɛ wodwen yɛn ho na abɛyɛ yɛhaw wobɛyi ne nyinaa afiri hɔ nom ama yɛn ɛsiane nti gyidie a wo ma ɛde abɔ w'asɛnnua ase no wodom nti ma wo nsa so na ɛnyɛ din wɔ yɛabrabɔ mu afei deɛ ɛsrɛ ne sɛ deɛ wama ho kwan sɛ ɛmmra yɛabrabɔ mu no ma yɛn ho akokoduro ne yɛmfa nyina no ɛsiane sɛ wone yɛn hwɛ mo da biara da na nim sɛ bere biara no wobɛkɔ so adi nim ama yɛn ɛsiane nti ɛma yɛn ɛbo ɛntu ɛma yɛn ntrɛmbo ne yɛmfiri w'asɛnnua n'ase sɛdeɛ wodom ne wo dɔteɛ nti kɔsoa ne hyɛ yɛn den ɛwɔ asɛnnua n'ase ɛsiane sɛ nkonimdie ɛbɛyɛ yɛ dea na ɛne saa bere yi tu w'akoa Oppong-Sasraku ahyɛ wo nsa Awurade wonim de wo na tumi ne nyansa ne nimdeɛ nyinaa ɛfiri wɔ wasusu wɔ n'akoma mu sɛ ɔne yɛkyɛ w'asɛm nanso asɛm no firi wo Nyame wo nkyɛn ne sɛ nti yɛsrɛ wo fa ne no mum ma wo honhom no nhyɛ ne ma wo honhom no nhyɛ yɛ nyina ɛwɔ fie ha no mu ma na afei Nyame yɛnte w'asɛm ase ɛna wo home da deɛ ɛsrɛ ne sɛ wokyinkyin binom so a ɛyɛ aka yɛn ɛsɛ nti hyira yɛn seesei ɛne daa amen
Amen. And then you may say, and then so the Yaban Nasi, a bra address way, when you make sure I was your home boy, my and who was some naivety and nafi, and tithe and offering. Now, and you be a crabby free, Psalm 50, verses 14 and 15. And nyom adunum ni chemu edunai enedunum no mama entie onyame asem o say fa sida afode ebo onyankopon na tua wabo ade ema de owo osorosoro no na frame hi adam na maji wo so na wahye animonyam. Amen. Bebre na nyame yema yen na edurubie bia na yekwa ahokyerema na yekai pa se yehia nyame nanso na de bia nyame aka kire se yenye no na yenye se afeso na okohwe wonuma omo join other groups no spiritual ne other powerful ifo na omo ho na omo ni so me powerful no akomfo all those people now the way almost sacrifice omodi bikra to me called to the extent of omodi hunipa for there because they know what they're going to get from it. Na yen de nyame ahye yen bose yen free akomam de oyema yen no yen hwe ho na yen yibi emo for there ma no na se yibi de yesa ene ye kwa ho yen hiamu a he will deliver us. Obejina obeko amayen na omayenim engu asida. Onyame nhra so maye wona domti. Amen. And until your tithe no said ya kwan fa so geno no it's so simple. Ofa wo phone now call App Store now call Adventist Giving. That app will pop up. Now I install. Now it's so easy, baby. Yeah, easy. And then you bet me so use Zelle. So the bralo ne openya moda ko a omo be chiro na one so why. But the easiest one pa ne Adventist Giving no. Nti ye ne sa be easy pa ma ye. Sabre de ye be see trust na ya bompa ye na asomfo no aba ba dije a chede na mai. Yada wase onyame a wosoro wo na yaba wanim na wo na nhira nyina afiri ho eno nti no yefiri akoma mu ena na wo kai en se yenyi bi ne mfa mo afode ma wo na wo so betie yen edahia dam eno nti yesere wo yaba ye de ba e bia wo nyame wonim yesere firi suru mo suru ne hira yen na ye nhira ye de nhira so be extend akọ other people na mo so hu nyame otumi mo be kan hwe yada wase se wo shrine odaba Yesu di monti. Amen. Fezo hwi nsi ho kwan se ene na wo de baaya if when na wo baaya na e wo nchen you can just put it in the envelope and now you can put it in the offering bowl as they come to collect the offerings. Nyame shrine na monti. Amen.
everyone. Today's Sabbath school is lesson 5, and the title is When the Crocodiles Miss Dinner. Amen. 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 Our opening prayer will be Millie. Dear God, thank you for everything you've done for us. Please help us to listen to this lesson. In the name of Jesus, I pray. Amen. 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 Memory verse. Our memory verse is let everything that has breathed praise the Lord. Psalms 150 verses 6. Amen. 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 Now the message. Today's message is we worship God when we thank Him for His protection. Amen. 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 Our song for today will be 2 songs actually. We will be singing My Sins Were Higher Than a Mountain and I'm Happy Today. Amen. My sins were higher than the mountain.
everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called When the Crocodiles Missed Dinner. The memory verse is from Psalm 150, verse 6. It says, "Let everything that has breath praise the Lord." Today's message is we worship God when we thank Him for His protection. Have you ever found a really good hiding place when playing hide and go seek? A place that no one else would think of looking? That was the kind of place that Moses' mother was looking for. Pharaoh, the king of Egypt, was worried. "What can we do about these Israelites?" he asked his advisors. "There are too many of them, and they are so strong. They might even try to join with our enemies if there's a war and fight against us." It was finally agreed that Pharaoh should give an order. All Israelite baby boys should be killed. Jochebed and Amram were frightened. They did not want their baby to die, so they decided to hide him. For 3 months, they managed to hide baby Moses at home. But soon he began to make too much noise. Jochebed was afraid that the soldiers would find him. "We'll put Moses in the river," said Jochebed. "We'll put him in a basket covered with tar so that it will float. I will watch nearby and make sure nothing happens to the basket," Miriam, Moses' big sister, may have said. Jochebed carried her son to the river in his basket. She placed the basket into the water where the reeds grew so that the basket couldn't float away. Miriam watched the little basket to be sure her brother was safe inside, and Jochebed prayed that God would protect Moses. When Pharaoh's daughter came to the river to bathe, she saw the basket. "What is that in the reeds?" she asked her servants. "Please, bring it to me." Soon the basket was delivered to the princess. She lifted the lid and looked inside, and baby Moses began to cry. The princess smiled and said, "This is one of the Hebrew babies. I will not let him die like the rest. I will keep him and bring him up as my own son." Miriam heard. She hurried to the princess and asked, "Would you like me to find a Hebrew woman to take care of him for you?" "Yes, please. That would be good," said the princess. Miriam ran quickly and got her mother. When Jochebed arrived, the princess smiled. "Please, take this child and take care of him for me," she said. "I will pay you well, and I will send for him when he is older." Jochebed was so happy. They could keep their baby, and they would even be paid for taking care of him. "This is a miracle," declared Amram. "God must have a plan for this baby." "Yes," Jochebed replied. "We will teach him everything we know about the God of heaven. He must know all about God before he goes to live with the princess." The princess left Moses with Jochebed, and all the years they had Moses, Amram and Jochebed taught him about God and about his people. But the day came when Moses had to move to the palace. Moses learned many things there, but he never forgot God. When Moses was 40 years old, he saw an Egyptian beating an Israelite. He became so angry that he killed the Egyptian. The next day, Moses saw 2 Israelites fighting. He stepped between them and told them to stop. They turned to him and asked, "Will you kill us too?" Moses became frightened. He had done a terrible thing by killing the Egyptian, and Pharaoh might have him put to death because of it. So Moses ran away to the land of Midian. God was still with him and protected him. God had a special work for Moses to do. Time in the wilderness of Midian would help prepare Moses for that work. God watches over you too. Do you think He might have a plan for your life? Amen. Now I'll call on Joy to give us our closing prayer.
Dear God, let us have a good church. Bless everybody in this church and protect everybody in this church. And thank you for letting us listen to this story. And in the name of Jesus, I pray, amen.
Happy Sabbath. May we all rise for our scripture reading. Our scripture reading today is found in 2 Chronicles chapter 7, verses 12 to 14. Like usual, I will be reading the white print, and we as a congregation will read the red together. And it reads, "Then the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I have heard your prayer, and I have chosen this place for myself as a house of sacrifice. When I shut up heaven, and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin and heal their land." Amen. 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 Sorry, my friend. I make up for Sewana about to where my.
na onyame ase sanse we na do hoda onimi na ba ya adwen se ese de nyame ase wa ma hwekra no wa ma wonkwa osegensi obia so wo fidiem ha ne eyina ye ho ye wo ya rekora nyame asa ya de eme wo ha medin kai before some make me be kwa mama ye mo mpaye awadi yesu a wodoye abraso so kasa kiro ma Oppong-Sasraku mini asem nyame wona wa asem wo maso nie wo hia wo ma wo hira ye tibra bra waso ase eja beti o mampa ebo e hira ye Jesus Christ de munti amen. Medin kamanda sofo ase nse konkron am de gu akwemu a enso ese enso benja ha ye ka sembi a che nyame ma nyama na atie nya bibia menim hwe na teni bi so amwo so sanse teni de kura de enibi ewrade yesu nti amiama ho kwan se yeso ye nche na sem Masada asafomase samun ho a yentim kasa nche pius enti ba mo ba nyame anim no eye edenya kese na me hye wo bose nyame be hira wo nyame be tie wo bibia wo de ba hia dem bia gidi se wo mfiri ankro no na onye se bio sanse nyame se na asem ko nipa nche yensa ma ekwa disa ye de ese ruansa na se bebia be nu an be ba san hie mu de drimu na won so ha ti oba ko hira ye gitum se nyame wo ha yes ato so biu me da family life was set am asun say ne program o mo se me kasa me do bi oba bia ase ade am hia titiriu ene mpaibo se nyame bebo ane nyina adwena bom e bibia bom ane be di different kakra anka yebo mpaye ya na anka yebo wi a na edi adanse nanso mpese yense mu kakra sen ha modia nti mpese san pa mienu mikrom hena na wo ba ene Dr. Kwame momre ni Muhammad afi modanse amo mumedi nhenya mema nkurane ansana yatwa empire wono so nti samo ha pa che momra. Amen. So be a winning on the crew. Praise the Lord. Amen. And I dance and be dinner as a quail phone. Come on, you once and you move home. Into Mamma, you never friend anymore. Short. Amen. Onyame ye ampa. Na onyame bo nipa na wo de talent ma obia. Na di nyina ne se de obesi ayede. Aye no. Aba na boa afoforo. Mikodi ade June na manya 9 years. Na twedi ampa afa me so aye ne ma pi a enye ma ho de me kura bromenti aseye so.
ama me kuro me kɔɔyɛ na secondary school ni hɔ me the secondary school baayɛ wɔn name no after me nursing school deɛ bro so koraa ne recently nursing school yɛ baayɛ ahemfo bitumi kɛse nana yɛne yɛhyɛ aseɛ first na wofiri hi a wobɛhyɛ mfimfini sɛdeɛ nyankopɔn si yɛ ne nnwuma no na me wɔfa ɔtam bɛkyi Micklin Hotel Martin Nkada ɔbaa ha nansɛn na wafiri mu nansɛn school no ba no SDA foɔ na ɛkɔyɛ edin deɛ da so bare mpanyinfoɔ sɛ wɔn so awadeɛ a interpret ɛsɛ deɛ waso awadeɛ no akɔ papa hɔ papa mpɛ sɛ meware na wabisa wɔ sɛ meba wowɔ wo mpa wowɔ wo nkyɛnse wowɔ wei ɛnyɛ easy sɛdeɛ esi ho no nanso twɛ de adɔpɔn adaroma ɔfa so ma ɛnɛ school no krataa na edi mu a ɛsɛ health minister de ma yɛ no yɛn nsa aka Amen. na kwan a yɛn fa so kaeɛ no SDA doctors no kora di animu no na ɛnyɛ adeketewa nkuro 9 nyame fa me so minister na mu ne bɛtena ase wɔ me kurom na obiara anim na otwam na mpanyinfo edi animu no senana accreditation for the ama yɛn nursing abɛde nya minister mana ma yɛ saa krataa yi unim obi in fact na ayɛ den na true obi minister so me wɔ ne number wobɛfrɛ na wonya no wo test ne wonya no ɛbɛka bɛyɛ 2 weeks na bɛdu sɛkyɛdom ase po bi ho MTN po bi wɔ hɔ a na kɔɔ baa sɛ wɔsɛ memfrɛ no mefrɛ no so a wɔmfa me test no so a mmuayɛ mma na ɛwɔ sɛ it has to go through somebody but nyame hu wɔ mu the 2 days na manya kɔɔ sɛ minister sɛ ɔbɛba ɛyɛ 1-on-1 ei na ayɛ sɛ da yɛ so ɔtwa wɔ makura ase ɔba me hɔ na ɔpanyin baako yɛfrɛ ne fɔdwoɔ ɔno na ɛka me ho a yɛdi ho dwuma nyankopɔn so nam no so sɛ nyame bɛyɛ biribi a ɔde fa nipa so mesi mr fɔdwoɔ krataa bɛyɛ na Adventist foɔ hwehwɛ no na wowɔ ɔsɛ nana mebɛɛ yie me nam kumase kwan so meyɛba me si na mepɛ sɛ wotena mu bi within period na manya call from minister hɔ ɔsɛ wofie no wɔ he na meyɛ phone so me direct no within 3 minutes na ɔmaduru fie hɔ yɛbie pono na kaa V8 na awura mu hɔ na medi mirika kɔɔ dɛm ɛna mekaka sɛ Mr. Fabio krataa bɛɛ na Adventist foɔ hia no na wowɔ mesi minister awura me fie wɔsɛ minister na amu mesi yes wɔsɛ minister na amu mesi yes wɔka kyerɛ me ɔbaeɛ na mede to n'anim ɛne amyɛ na mehia meka kyerɛ no ɔn sɛ bi wɔ hɔ a na nursing school ni yɛbie ba na ɔmoa ntumi mfa ebi akɔ ada so ne yɛde nipa wɔ hɔ aba mu kurom ɔnte sɛ mbɛnya saa krataa na edi mu no na makyɛ Adventist for mama land kɛseɛ about 50 acres free schedule anim sɛ wɔn mfa nyɛ na ɛbɛyɛ agri school but yɛ turning into nursing and midwifery na sɔfo so ɔwɔ mi kurom wɔyɛ adeɛ minister ba yɛtena ase yɛdi nkɔmmɔ ɔsɛ na mate ɔkɔɔyɛ mewɔ hɔ a ne yɛafrɛ me Christmas yi a mefrɛ no menya no na yɛwie krataa de nyinaa minister meti so but yɛpɛ krataa no so a yɛhu krataa no wɔ ne dɛse so ei sɛ Mark 9:29 kan a wɔsɛ ade bi wɔ hɔ a gye sɛ akɔmtene deɛ mpaebɔ Amen. na mesɛm a mine no so yɛ sɛ menkɔ fie ɛwɔ wo phone so printing out ne san fama no wɔde ma na wɔyɛɛyɛ Christmas yi a menam fili saa na megyina na mesɛ memfrɛ minister awerɛhye no happy new year manya no sɛ wɔhu yɛ mewɔ fie sɛ kɔɔ bi ba na mefii sɛ scanlayifoɔ nti nka me ignore mepekee yɛ apɛ ɔso obi afrɛ me sɛ nana nyina so ni wɔsɛ ei nana krataa no masan Amen. na Adventist was akwanya me manya nti almost had 3 schools aka ho and na me bɔ ho mpa ye sɛ me sɛ minister adeɛ baako almost the schools 4 and aka ho barakese pepper and sana school baako ka ho Eastern region
me bohum pai se me kopa de baako na nipa miensa de aka ho ama na ye nan minister beka say hey na ye do fruit pa na say de almost one kind che be kata na benadin no wo ho ti minister ye na me say minister we de ni dim na nye boa paye me bibie mo na osna na 3 schools ka ho enso masan ni nyina na me da twedi ampo na si Amen. sɛ yɛnsa atumi aka krataa no emu mpanyinfoɔ sɛ na sika nka yɛbɛtwi ha no ɔn sɛ yɛnka sɛ ɛyɛ free nanso wokɔ baabi a yɛnka yɛkora sɛ ɔyɛ dɛ ɛnyɛ ade ketewa meda twɛdi ampɔn no ase sɛ nneɛma a wafa me so ayɛ no mekora ɛboro menti aseɛ so na ɛba so bɔnsam mpa ade pa na biribi nam ho 3 years ago, me were Ghana. Me fear you now shit 2019, December 15th. History the being see me kromuda. A card that niggas and kaya she me cry. But Carson be a new if you in a winning. Nipa so many a peja and start you, ye peja say 1, 2, 3, near the Quesia Bonte. No, so ye peja and I yen them some more why. Dear one better and more why plastic in the moon so. Now, Adolfo Sabo, ma yesi fie ni complete. Ya ba for the awie, me wo for better time achi. Oba krom was nana. Can the old baby am fare me be say me hye wani monyam na so me hye me wani so me wu. Edu ba bia Bible say ye mfie ni ntunye den. O kan wie ye ade ba chima come frɛ no was nana mo ba for the na ma SD so from frɛ me. And I'm so far, just a Monday or say, Natty. Time now, so what they call me back. School in the emergency hall. Made a flight in from Philly to Georgia and San about JFK. Flight in Landia and a minya call. Nay, and by me so far, you heard the number no. Was an anamid papa phone with the papa, what Jamu. Flight is so won't be in Tiatium, and then Gabba do honey, I can't say, yeah, madam. Just say, my team was saying, was Ubiana Casanura. Was it corner member? But me can't wear them catching so far. Medica, you are bayano, was sitting in Aya Cabaco, Ubeba. But where the one cabin children was any money demo. So far, was a one on the year or Candiagro. Say, I no cano. Flight in the land in a course where Bamisono. Holland, hey, Nana, you see a year from Nana, so yes, you Cassa. I guess a Yahoo, Mr. Giss a material from 1 year ago. Me do Jeff Kenamo 2 hours. Na course of Bassa, and Tibra, a friend, I guess a soon. Friend, what fast, was Nana Yahoo, school, Asorio, Asa. Nagiri see me who said we know what fair cassette Tuesday, no. Nana, and so I day or call. And you know. Ya ba for the nama. Me mami kroma for the wedding na me this kind of Adventist, man for 1 CD. Me lawyer say send mami a What the baby, you know. Na mama omo akwaje e de yeda na se. Asafo so kra mu amobo a won nyina me ma me dam ase. Me ma sofo na de krata bremo. Ma mu hu se ye de aba. Nyame ni tumi so. Amen. Na wotumi ade nyina ye. Amen. Ni nyina sisa hye yeso so a me sa ba krom ha no. Me ne me yira kasa bibia ni agi bibia ye okay within 30 minutes. Na boga na be 1:30 am na esu ba dan a wasi fie wa so ahye. Nti Sabbath school na mu hia last 2 weeks on say like I said bin to wo a unyamu wo ye Kristoni a wonhu wobɛka ne saa ba sɛ too paa ɛna wobɛhu sɛ yes mehyɛ mo den nanso ha deɛ yɛhye a bia na Nyankopɔn so fɔsɛ mana sa bɛɛ dɛ bonsam pɛ ɔbɔne koraa no a ɛbɛyɛ mo no ma wo yɛ foforɔ na momma yɛmfa yɛ ho nto Awurade so Amen. na wɔyie na nadɔdɛ wɔ hɔ daa yɛntumi nka nsɛm no nyinaa na kakra maka ɛne ɛfa nursing school a ebi di so many years me wɔ hɔ yɛwie yɛapɛ na wɔhene bi frɛ me wɔse nana nipa bi ani abere What the baby, and every anything, Pacho.
Danse die Kwame ye hion tubo twa we so nde na dia kam. Na me di besi ya brese mu no. Amen. Ye beidi enkomo na ma futu ampanyimfo to ye share di ni nyina no mo ye den emfa me de kan we ahye mo den se wo nyame mu a unya ni easy accident ahodo ehye ma me nipa e ka bibia na me hu ebi kura ho a obeti ye say hey oduru airport wa na ye de accident ihia no enso ni nyina ewiase ye hu ti na Bible say ye ne Bible no say bonsam we den oh ho challenge na so challenge na mpaibo and the betumi eyi ye free sa ni ma nyina mu Momo ya nyiri ye ho na minim se twedi ampon no we papa maye me da mu nyina ase amen Ebeda na o ba se bebre wa dan city a o didi a hye na yinkura ne we se eyina benya ababi efremu na eda wa se bebre. Amen. When the radio say, if you saw ye, Dumia Adina yo Otu Como que no. Nami to me one fanny agro. Nami to me one fanny agro. Already to me one fanny agro. Amen. Amen. I'm partner to me and fanny agro. I feel invite I said, make kind, but no baby na me kind. Baba Kwame can say, Erade, Emma Minya, very sensitive to his soul voice. Like, Mema means me differentiate between Onwe Radini. Now, me quite do my debia. Me pie about me bonds Erade, and my cow coast slow be a nimeni. And my traffic lights red and chimney. My mean chimman, I mean go dredge. But one day, dear. Me kona na bibi ka say Erade. E ka say me mbompa Erade, me free akwanhie bia mu. Apetuwo, musio, esan bia, me free mu. Me boss ampa ni we end 2 minutes. And na car bi meaning baby o free buy or back cut across me so to. And na me car no so circle around 95 no so. Car bi so buy no dey be ball me car ni mu. And our car no come to a halt. Ain't car back the end day, I total. Means to me the so basically. But as some me kind and say, a writing Jimmy free, Musu, a sign, a pension, to ain't it rather dobe busani biano or your mouth. But we catch up, so one can't share rather say, a quench be a chum, Usu on Joe. Into our Jimmy. To be can be and to me boy, me boy, I think me written request was like a radi. My main sister, I want to know, not mean differentiating. To me, the radi to say, what you charging me a free, Musu apetu, it soon be amen. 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 I say one of the radino. The radiasi adansi dia ebaye nyina a share radi ma enkura na share radi so animunyam die nyame etumi yo eno no anunti aha ya bai osofo taka asem se come and expect blessings ye wadwen sa ha ya wabai potami ni siwani so ode bae na wo koso a wonko no saa ne kura ni me woma and any was in our ma. Se common do bano bo him said that Miss Gankoto Nasem Mambi Binia, you will never deny her or him.
ɛno nti saa ne nyame nso teɛ. Nyame koraa deɛ ne deɛ ɔse sɛ ɔbaata mpo yɛ a ɔwo ba bɛtumi agya no ba so ɔnhwɛ no, but ɔno deɛ he can't do that. Nyame nsu sɛ ɔyɛ yɛ adɔeɛ, nyame nsu sɛ ɔdɔ yɛn, nyame nsu sɛ ɔmpa yɛn. Ɛno nti waba ha yi a mo akoma ntɔɔyɛ mu. Ɛmfa ho sɛ de problem ne tie biara yɛ a na mpanimfoɔ ka asɛm sɛ asɛm bi ne wɔkyɛ nnipa tenten, but nyame asɛm biara nam n'anim, asɛm biara mu fa no nso da, asɛm biara nam nyame anim na ɛmfa n'akyi. Sɛ ɔma ho kɔ ama ne ba a na sɛ ɔnim nea wɔreyɛ. Ɛno nti mommɛnya gyidie wɔ nyame mu. Masɛm no ɛwɔ Brɛsosɔm nwoma ɛtɔ so 2 na ase Chronicles chapter 7 verse 12 to 14. Na mepɛ sɛ ɛgyina so na yɛde bɔ mpaeɛ. Ɛmɛbono no mepɛ sɛ ɛnɛ mo so moyɛ involve ɔsom no mu. Ɛno nti mɛfrɛ mu bi na mɔbɔbɔ mpaeɛ. Yɛ mo ne me nhwɛmmɔ. Ɛnyɛ mpaeɛ tenten bi a bɔ mpaeɛ tiatia. Deɛ meka no wɔnte ase a wobusa me. Mɛbɛfa mo kakra. Twi borɔfo yɛ bɛfa mu ama wɔte aseɛ. Ɛno nti mo mmɔ bɛ mo mbu saa. Nti mo bɛyɛ saa ama me a mo menka amen. Amen. Solomon si asɔndan ma Awurade. Na emu no na afei otu hyɛ Awurade nsa. Solomon ka ne ho asɛm nyinaa kyerɛ Awurade. Sɛ efie esi ha yi na sɛ efie a yɛn aba mu ha yi. Sɛ amane bi ba, sɛ nyame to soro mu, bɔne bi si, na sɛ yɛbɛ fie ha yi a, na yɛbɛsu kyerɛ wo Awurade a, Awurade firi ɔsoro mu soro ne tie. Ɛno nti nyame nso ɔyɛ nyame a ɔyɛ mmɔborɔhufoɔ, ɔntwa torɔ, ɔyɛ nokwafoɔ, ɔyɛ apam korafoɔ, covenant keeper. Nti asɛm ɔka kyerɛ Solomon ne sɛ, anadwo da su mu a Solomon ada no, wɔsɛ wo mpaebɔ no mayɛ dɛn matie ɛmɛde bebree. Sɛ saa mpaebɔ a ɔka kyerɛ Awurade no, Awurade sɛ matie na mayi ha afa sɛ me fie. Yɛba ha yɛtu ha hyɛ Awurade nsa na ɛnim yɛ pefee sɛ Awurade tie mpaebɔ wɔyi ha so afa. Nti mpaebɔ bia bɛhwie gu fiduam ha no Onyame bɛtie. Ɛsɛ ne sɛ ɛnso sɛ wo nkwa mpo na wobɛba bɛkoto w'anim a wobɛkoto bɔta anim anaasɛ ba fie ha bɛbɔ mpaeɛ a Onyame bɛtie. Ɛno nti ɛnnɛ dadua a yɛahyia yi, fa biribi si w'ani so. Wobɔta a wode baeɛ no fa si w'ani so na Nyame meka kyerɛ sɛ Onyame bɔ wo duru ho ama ayɛ wɔn a. Solomon ɔka kyerɛ Awurade na Awurade so asɛm a ɔkaa ne sɛ nti momɛmfa Bible no mpakyɛ ɔkeka ma wɔyɛ adeɛ papaapa anaa akɔsua wɔyɛ adeɛ papaapa na mepɛ sɛ yɛsan kenka bio 2 Chronicles chapter 7 meka no pɔtɔ kasa mu ɛnyɛ twi kasa ɔse. And the Lord appeared to Solomon by night and said unto him, I have heard thy prayer and have chosen this place for myself for an house of sacrifice. If I shut up heavens that there be no rain, nor if I command the locusts to devour the land, or I send pestilence among my people. If my people, which I call by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven
and forgive their sin, and will I heal the land. The 15 grounds see. Now my eyes shall be opened, and my ears attend unto the prayer that is made in this place. Nyame hia ho brase. Nyame hia ho brase. Or say, if my people humble themselves. And the general, oh how pa chobra. The bompa mai say nyame mai ahom brase, humility. Nyame mompa ye mai. Oh bompa ye say, so the make an answer. You are praying for God to give us humanity. Say nyame mai humble. So me kana antia say am fam twi bofo no faka mukakra kana ya obo me ahati ye nyina be sorry emra ye to enwum ba de na ye to nwum ni wi a na wo bompa ye why when after we sing eninti e be to wonche nara nyame wonche nara sa se ni ampo de ma me so a radi wonche nara ti ye bom ye to nwum ni wi a first hand na nko a Janaya Dianim Pipe. Janara Amiemo Janara Se Asimya Ema Mesoha Me Sawo Jeranyamyewo Janaranyamyewo Can we all close our eyes? Thank you, Lord, for bringing us here today and for getting us through the week. I beg you so we can all be humble. Please let us treat our brothers and sisters with kindness and everyone around us. Please let us not think we are higher than anyone else and treat everyone as they deserve to be treated. Amen. Amen. Yamisha papa Janelle. Yamisha. Was papa. Empire etoso. Enti yebo ahobrase ho paye nyame aboa ame abo mpaye nyame sese ebre ho ase a obehu emobo nye santo so mienu no o say if we pray menim penu do ade bo mpaye na me de menim say Daniel no bo mpaye miensa 3 times a day anopa ewia ne enumre anu nti ye bompa ye se nyame se ommo ame so ye mpa ebofo wonim se adesua a ya omode mai ukuada no se wota kan sisa wa se buku no a meka na afina me ho po de me ho po wonim se ye ne ayemo entan sebre mo mpa ye no bonsama fie se nwa Sese obompa ye na ofise no debi esi ni nyame dinkita ho kese na ne woka ne eye mehu bo me binim ani se wose wo mompa ye a bonsam ebomodin so be shut you off ma edisuma kata oso enti ompa ye a wose wonya ade a ompa ye ku abokọ be enu nyame anim na nyesa eka ho a eya ade nse se we wajin se wo tra so bompa ya bon sam recruit asai another angels se ba ko angel ba ko no suma no so omoyo boni a wo sa suma wo se wo send for reinforcement bon sam no a wo send for reinforcement na ade e manage wo mun se
So also you are going to say, Uber some pie, woman, why you don't also so ascending heavenly commandos. Nyame Sandy angels are those that excel in strength. Sabeya onyame bajewu. Anunti bonsam oni ehwago onyae de biara da odi eti sara. Na kra wo yo adin so wo mompaye no. Wo bayira tisawa eso hu se suma kata ni bebrebe so. Wo mo ensembre mompaye no. Sumbe kabi kata won so. Na the light of heaven was shut around them. So a high no bonsam akata nyame also high no if you want so bonsam nyawo. And young people asafuma ya de shey na hon kuran say ya mala anso ametibia ya mo me kin ka say bo sisa what book na friend say the prayer book no ya be him wukua de bia kin kan no mon kan mun ye serious na mon kan na mon pa bo ani moduane. Yes you mo say o ha say asum ya me die but so one ma sade na si wadwene mu no one fa mon pa ye ne ye transfer so 2 minutes o te fonso de bia say empa ye wunya da man pa ye a bon sa me fa ye te me kashi na yin kurane me ka ho mo mani ham fa ye mo mani ham fa ye nya yin di ye ho nyame nti ebedi nkonem nyame nti ebedi nkonem anenti mo me ye nsuro say me wi refi ne wo echi di a ye nyame ya me na twam a ani be suro daache anenti obia waso mpaibo mu emfanto ho nti na chosem kan say pray without what ceasing. Umie nya mpaibo da empaibo ene yakode wo kan wo chosem now dia bompaye mo neglect Bible studies mo ka wo Bible a no abompaye saa ni mami no bonsam ntimi wo da Yesu nti san say wo sra wo soro moa no awurade so do moa no ebeba anunti ye wo bompaye for empire menim samunum water search me oh God I know my heart today say na betimi ato a search me oh God you for no you betimi bia omra so bompaye mai you for no one betimi am so bompaye mai anasi se me bomudi na na chan so bra na so bra boy try me oh say so make out here see na say some two of us have what they make no okay need in Bible. Let's close our eyes and pray. Dear Lord, thank you for gathering us here today at church. I pray that we may have a prayerful life, Lord. I pray that every day we shall meditate on your word, O Lord, and that your word shall have impact on our daily lifestyle. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Man, and that's to be prayed. Abompaye asenyame se omoya hobrase omo amenye mpai bofo fa hye otire ma wi mfida so wante hwe kura no ane de ma wi mfi ye bre ho ase wonyame anim ne abompaye nyame bichi emfa ho se ne uti bia emfa ho se ne is what say the weakest person na say the weakest Christian o wi ase no okoto no so obompaye a omonsam hindi na ya debe ishiki anti moment abako nen so bompaye no na afi monsam ne menye tiku
Sebe sebrenia bompaya. Onyame bi divine bibia so be disunkun. Wadi yesunti. Everybody can say if we seek his face, na me the back from kakra. Give attention to. Say nyame. Seeking him. Now say, nyame no give attention to the Lord. Buti nyame ka. Empempi nyame tawe mama shibi. Enuano mama yenhwe nyame yi ne yedi. Nyaye no. Bibi ekwen peduam bia nyame abofo onhwe nyina. Ya na etime atutu nyame bi ase. Bibi nyame ka bia no omini. Mumemfa nyam so nyago mfa na adaye ho. Being an SE doesn't mean so go heaven. No. And yet once saved, forever saved. No. Nemo wo betan awurade ase abre ho ase. Amanyame ayusu won no. Those na say wo mo na benya sa enkwagye no ayeka ho asem. Anenti mo me nya aso den ma. Na mo yehwe nyame yanim. Wo se yehwe nim ko ade a onso edebe. Oba me hu no. Anti samiti ona me ka che say nyame se hwe no so onhwe no a. Me ka che me ho. Yetu ye nyina ho fu. Mo ma no ye say opon abegina no de o ye ho tenene no. No. Me nye tenene. Ye de mo yin semwa. De nyame aka no mo me mfa nya adwuma. Wo for ta sorry na ka che nyame sema awura ma fom. Ye hwe nyame anim de bia no. Ame yakwanya. Ame nyame butene emaye. Ani ye tene fu nyame no butene no emaye. Se me bei mbe te se wa wo ba. Na oba no wo ka asem na wuti. So say ya opa wo asem na so man po asem pa. Na ma me ka asem na papa ka asem na wunti a. Hello. Sana etie. Ya suma wonko. Fa wo tia memfi. Na wo pese obobere bia. Mo bibia memfa ma. Sa de tie. Nyame so pe won on city, won mo hwehwe na nyame anim. Daddy, mpacho obutima boam. Yes. Wo hwe mi nti, nyame so be ma. Onyu hwa mo de biara da. Then nyame kan mo ma yenyo. E ka che mpanimfo nyina wo na ba na mehwe wo men but e ka che nyina ho. Asoden na me chose me enkan. E betima transform so. Mpanimfo nyina account isi mpanimfo kwa na more addicted. Transform so ne bonko ni ade sa ta ma so se kwa aso da imfi. Mfa brawe ensum nyame. Nti misramu. Awade den mu. Mum ye nyina ya de bonyefo yi. Yemba nyame na ase. Ne hwe nanim. Na so benya mobruhu edi amaya. Musins awade sen. Amen. Ye tata so miensa. Awade say when we turn from our wicked ways. Say giant bonnet no one. Now say ye train who if you're born on the Benjamin chain. Or so I don't form whom for say, or the bonny in a chain. What you home for the engine now. One kai say, I am body the beer da, something a barney change. And to open the booby, Brandy Muhammad Pacho. I'm right to Bonya for him, a man. Monya for him, and she used to be woman. Bompa, yes, say. Namen for bonny in Anche, na yen kind bonny in Anchden. Count bonny already. My now, 3 minutes. Now 2 minutes.
carboni be a doing be a chair ruddy. The woman more, the office away at your radino. Catch them. Now, catch a ruddy, some person sound everything to you. Now, Bam and Sabemu, Nabishlame. A Cambonia, his faithful and just to forgive us. I'm not on a course on. Simababa, Quanam, you know, Fabon Paye. You wouldn't say a moon. I want money we are one am so. Catch a ruddy. Now, can I say ruddy? Turn me around. Now, Bompaya, Nameti. Senya bandam bobeno wono na o pe untina Yesu be wa senya no so no senya wunta ka Yesu wo mada kwaten so ko odin hene and so because of you Yesu abasa siso hwe mai bo no pa mpire na doa ya nkofo ya de omo ye na no ya mtaahwe ya mehwebia na me ho me hu de menim se mo de mutumi hwede ya mentimi hwe kwa tetie de Yesu fam ye ewura de fam no enso saa de omo ye na anto se de omo se ye no no bu Yesu no anti wo se wonti no be wuye wo san se nwa no so catch them minti na be wuye be boni ni Paul said, this is a faithful saying and worthy of all acceptations, that Christ Jesus came to this world to save sinners, of whom I'm chief. Yeah, me can say a chief, but king. The boy for power. We don't to catch the ruddy, the winning. Kabibia wouldn't be anti. Why? Kabiacha no what? A memoriam free and fair bonnet unco. Catch a ruddy. One wouldn't him, cause we know so catch a no, what to whom. But Thames a Mejan, Wuntino Cham, Mintino Cham. Kasa Kubonia was something Yanson. Why, baby, there is one mobile. But who did not tell no, only the Tim kind and say, share, wouldn't so in Uncle Pong. A rather so called him, Kwame. Yes, you can't say, was it no crown of Cramasos, Miss So and say, welcome to Paradise. Or so, welcome on nature, Radia, Yameka, Hinimo. Into Moonstroke, some come bonny at a radi, not some welcome on nature, a chair radi, because a nuntina a radibuye. General Kwame. And he said, so we are winning a year. Obasabas as is Abafia could be. Umpo Napadi, Jessica, having a Univesa, when you were the Quaquatanda forever and ever. Sayamino means like a Valon Sama Bio. Minu meaning to buy the first time, no, second time Obasamba. After a fire pot, I need the moon. And I'm saying, it died woman, who you won't. If I could dance and that was in patch of umpire mine. I'm Tommy Umpire. O trading ampon. And then Homeda pay o ma Briasre and Hobrassier. Nay, you show him a dom a umpire bomimo. Or 7 chains as he bet tree and home. Near Danny and near every mumu dear one. And until yes, so. Near P. Anna ye nemo. Near P. Anna ye, I am from so old him. Ye share. The ye tea. The idea and sa eka. Ye junior home. Or don't for ya formal a walk when you are saying now so. See, Homeda no pay o ma a hobrasiemo. Yes, sure, say, fire from so chain. Amen. My na hoarding the aya crown crow. Ah, if free one near Sako home, one at Uma hoarding. Yes. Yes, sure, chan hoarding, I'd be free sat to be any name. Or don't for a OGD pass a bra yes, say, a hobrasiemo. O baby, so a commemono. Christian tea.
wode akyɛ yɛn Yes, san so Lord. wahyɛ yɛn saa bɔ no sɛ sɛ yɛka yɛn bɔne a woyɛ nokwafoɔ ne ɔkyerɛni sɛ wode mfomsoɔ no nyinaa bɛkyɛ yɛn na afei woate yɛn afiri deɛ ntini nyinaa ho ɛno nti yɛhyɛ wo anɔpa yi nti yɛn mpaebɔ ɛwɔ yesu kristo din mu amen. Amen. O Yehovah, Jehovah, yanto sanza nyina. Mfanto so mai mpacho. Mpabo kwaso. So me am round now ye tofu kurami utu bisa sorrow Say yes, he will heal us. He will forgive. He will excuse me. Obabra na so ase. No tie aham paibo. Say ne be bom paye. Ebere ho ase. Na say ya hwe urade a. Onso friso mo so. Tie sɛ urade sɛ epanekyɛw esrɛ no ara. Omu ye mobo. Na afei ombra na so ase. Na wontie aham paibo. Sɛ de wo ahyɛ ho bɔ no. Anu nti emu ba ko bi a onso bitima ba ani mu ha. Yɛsrɛ urade sɛ urade ntie ye mpaibo. Ombra ne ho ase. Ombra na so ase. Entie aham paibo. Anu nti emu ba ko bitima bompaye no ombra. Na afɔ ɔmaye nyame ma adom. Wonya nyina na mu. Na wonsrɛ bɔne fa. Wonsrɛ Umaye bompaye. Umaye so nyina onya transi ache. Obetima botu dia. Yɛda wase agya a wɔbɔ ɔsoro ne asase Yesu Kristo. Yɛda wase bambɔ hwɛ pa hwɛ so mmere nyinaa. Yɛde bɔyɛfoɔ mpo wobɛwu gye yɛn nkwa. Nti wɔne da so sɛ wobɛba afɛ kɔdi dɛn sɛ yɛda wase bebree. Amen. Yɛhyia ha yɛde ade sɛ de bebree ato anim yɛserɛw so bɛbrɛ wasɔso no wɔtie yɛn mpaebɔ no wɔtie Yesu frɛ. Deɛ wopɛ sɛ yɛyɛ no yɛsɛ sɛ dombɔ a ne yɛntimi yɛ no saa. Na deɛ asɛ wo nyinaa wobɛtie no wayɛ ama yɛn. Yɛbu sɛ wo nyinaa wɔ Yesu Kristo din mu nti amen. Amen. Amen shapa. Amen shapa papa.
afei deɛ awurade kaa bi wɔ no sɛ yɛasase yi sɛ yɛ saa deɛ no a yɛne yɛasase yi he will heal land yɛasase yi ɔwɔde wɔhyɛ asase nyadeɛ if we humble ourselves. Deɛ nyame san kaa bio no sɛ wɔne yɛbɛtena deɛ hia me paa no wonim sɛ Israelfoɔ no na ɔmo ne Awurade nam no Awurade etu a ɛna ɔmo tie mu anaasɛ mununkum dum a na edi wɔn anim no sɛ mununkum dum no emuvu yi a Israel ma no ɔmo muvu ɛnkɔ baabi a o nyame hɛ dada ɔmo kɔfa asaa no so wonim sɛ na efiri baabi a no wɔn wɔ no Egypt ɛba Canaan ne mu nware pii bebrebe saa o ba nyame hyɛ dada ɔmo kɔfa apɔkɔ anwan nyame pɛ sɛ ɔkyerɛ wɔn ne tumi a ɔwɔ nti ɔka kyerɛ wɔn sɛ mɛma Farao abɛti mu na mede ahyɛ me ho animuonyam wɔn ho sɛ mmerɛ a wɔn ne adeefoɔ korɔ no ɛfrɛ no sɛ Jacob ne ne mɛkɔ Misraim no wɔn ntwa pɔkɔ Joseph wɔn ɛmfa ne ntwa pɔkɔ but wɔn ba no nyame sɛ I want to prove to you sɛ me ne nyame a mabɛyi mu so that you can trust me ɛno ɛkyerɛ sɛ saa Kristosoma kɔntu a yɛnam mu no ɛnyɛ trouble free sɛ biribi yɛ nsi bɔkɔ no saa bi a yɛne ɛtete hɔ yi mefrɛ wo aka kyerɛ wo sɛ ante gambra deɛ paa ne woabrɛbɔ mu ɛhawo a wo bebree bɛka ana meboa sɛ ante Doris a nso bɛka the same thing the same sister the same thing sɛ obi wɔ ha biara the same thing but nyame pɛ sɛ yɛntrust no yɛnyine ni saa adeɛ na ɛde bɛkɔ soro na sɛ ɛbɛma yɛne a yɛagye Awurade adie no ɛma yɛseɛ tintim gyidie na sɛ trust ahomfama no ahotwere I don't know how to say it sɛ yɛde ɛho to nyame so ampaniampa ne agye nyame de twere no a trust and obey sɛ yɛdi nyame ɛne mo kyerɛ a nyame de ɔtwa heaven ɛpɛ sɛ mu baako pɛnya kɔsi ama so wobɛtumi baha bɛboa me wɔbɔ mpa yɛ ama sɛ nyame mma yɛkɔduru hom yɛn trust into the utmost nyame mmoa me trust no paa nyɛ gyidie nketenkete nyame mmoa me trust no akɔnyɛ sɛ nyinaa mu yɛmfa yɛ ho nto no so yɛtonum ne wia no pɛnya bɔ mpa yɛ first stanza Mumien sɔre nyatena sɛ abɛ nyame nante na sam no Otumfuo nyame omeda wiei aseda ne ayiye enka odin da amen ida wase papa sɛ wonam wadom so na wohyɛ yɛn kran sɛ empo wɔ yɛ Kristo som akwantuo yi mu ɔhaw ne abebresa a yɛfa mu nyinaa papa sɛ yɛnya ahotɔsoɔ ne anidasoɔ ɛwɔ mu a woyɛ nyame a wobɛma yɛyɛ nkonimdifoɔ Jesus ayiye enka odin da mpɛn pii ayɛ a ɔsɛefoɔ no ɛma yɛn sɛ empo ebi a yɛde yɛn ho to yɛn ho so a yɛbɛtumi adi nkonim sɛ empo yɛkɔ abɔdeɛ bi hɔ a Awurade yɛbɛtumi adi nkonim
Yesrew se osefo na da ene adwen bebra papa odi rewura ye mu Jesus wudi mu yini nyina efiri oma yenda. Amen. Na efiri na ekọ Awurade enya hotoso ekese ewo mu. Se be ya papa obeso ye mu ewo ye akwantuo yi mu. Na watutu ye nan ede asidi ye kron na papa yetimi ayenkunimdifo ahye odin kronkron no animonyam Jesus boyen sada. Amen. Kan ye ho titiriw ewo awieye mremu a osaifo asori denden dia oye na dwumai. Hyen den. Na papa yentimi emfa ye ho ento so abribia. Anupai awie ye dawase so na mwadom so na wati empaibo. Yebisa we ewo Jesus Christ name. Amen. Amen. Pacho ambraze montanse. Aka mpaibo mi ne die yesu na bewe. Asi ubabo jesa sayam. Adesade a wode baaye onkwa nanim ne ha wo obetimi a nka hobrase mu pa brawade nim ha fa wo ha no bra ebesa so mbani Alex so o ntamo ha sesi ade a so ne wo so dia ene na o so mbani a wo ha ho okay obi a wa hiade bia edukoro no obia wonya de bia bebutu ani mu ha bekache Awurade na manimi yesa osoro abue se wonya mesu bishira ne ma po bia wo ba ye biara se ne siti bia se Yesu de ne nkwa to ha ma ye ne a minim ade a nyame minim ade a se nyame a wo nyama wo Oba yenti Awurade be ya ma sa wogidi na oba yenti wadi atum se nyame ba Yesu wotumi na yese bone na yedi ahobrase bele nyame Awurade be yo yani boye fo se no do yani o yani apai mo aka no kwana kisa no nyame be mu Jesus will listen. Yeah, we're going to be here. We'll be here. Bible. Yenyankopon yeda wase wo bambo ne hweso pa wo de aboye yeda wase ewo akwanya wo de amaye nse yemfa ya disrede emra wanim edoimu erade yaba amen na ya ye wo haina obia wo bibida na koma so a wo sre wo erade amen didi ye sro ne se huye mobo na afetie ye mpaibo
Amen. Sɛdeɛ obiara bisadeɛ teɛ. Awurade yɛsrɛ wo sɛ hyɛ wo ho animuonyam. Amen. Na afei yɛ bisadeɛ yi ɛma ankorankora biara. Hyɛ wo ho animuonyam na yɛhyia sɛ bio a na yɛwɔ adansedeɛ wɔ yɛn mfimfini. Amen. Hyɛ wo ho animuonyam na yɛtumi aka akyerɛ afoforɔ so sɛ ɛda bi sei yɛde yɛhiadeɛ baa w'anim na woayɛ. Yes, Lord. Deɛ Awurade yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ. Amen. Na afei tie yɛn mpaebɔ. Deɛ wɔwɔ ha a wɔrehaehaeɛ na wɔnhu deɛ wɔnyɛ na dɔn mu butu w'anim ha no, Awurade yɛsrɛ wo fa wo nsa ka no. Amen. Domboa na asomdwie a wahyɛ ho bɔ no mmra saa nipa no so. Na wɔnsɔre mfiri ha no, na ɔwɔ asomdwie sɛ watie mpaebɔ yi na wobɛyɛ ho adwuma. Enti yɛda wase sɛ wama yɛn saa kwan yi na yɛwɔ w'anim. Na yɛfiri gyidie mu yɛsrɛ sɛ Awurade so yɛn mu. Na afei no yɛyɛ bisadeɛ susuma yɛn. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Asompani udase. Nyamema obi amfa so dwe nkotana ase na Awurade tie mpabɔ. Last ɛsɛn no me kan obi a ɔwɔ no Bible obi a obetuma bie sɛ ɔnya ade so a. Psalm 20 ɛna me di me kan ɛde agya yi nyinaa kwan awiabre. Wa fa Bible na kan Psalm 20. Psalm 20. Psalm number 20. Mpɛsɛ yɛntie na afei yɛmfa nhyɛ yɛn ho nkura. Mpɛsɛ mkyerɛw sɛ asɛm a wɔbɛka kyerɛ Awurade biara no Awurade atie. Awurade watie ne nyinaa na mom yɛntie deɛ onuapani David so kaeɛ. Psalm number 20. Pakyɛw. 26. Momienti David. Or say, the Lord hear thee in the day of trouble. The name of the God of Jacob defend thee. Send thee help from the sanctuary and strengthen thee but out of Zion. Remember all thy offering and accept thy burnt offering. Grant thee according to thy own heart and fulfill all thy counsel. We will rejoice in thy salvation, and in the name of our God we will set up our banners. The Lord fulfill all thy petitions. Now know I that the Lord saveth the anointed. He will hear him from his whole heavens with the saving strength of his right hand. Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. They are brought down and fallen, but we are risen and stand up upright. Save, Lord, let the king hear us when we call. Adisa medi jaini. Bibia ya kan chere wadi bia no. Watie ne kuma so adise bia nso obeya amaye. Ewade no moye no hye ne domti. Amen. Pacho ebe to close him na fe. Ayo.
na wodɔ yɛn bɛwuma yɛn na yɛnti wo ba bio ɛna hom de awurade wotem no akyerɛ yɛn wode bɔne akyɛ yɛn wo so asase nyinaa wasa yadeɛ nti yɛde wase nhyira nka wo din ntontom nka wo din maniyɛ ne kɛseɛ nka wo din awurade nhyira ntena wo so awurade mɔborɔhu nti nanim nkyerɛ wo na afei awurade ne wo nante wonkɔ no mfa mmerɛ wode firi wo fi baa mu wo naeɛ mu wo sɔreɛ mu awurade na wɔnkɔ na biribia nyɛ nhyira bɛwudu sɛ bɛsom bia ɛnyɛ nhyira Jesus Christ din mu nti amen. Yufo na mo ba bo ma dwumaden ye nkonbia no da mo nyina mase papa mpanimfo so na mase